ne want me am officer don hwe me ensensu atosa wo ho mame nkwa homa ne so Iliasu Abdurauf ye amane boni ye de ni nkomo Iliasu awie wote yenka ye mo ha Mrs. Mafia enso na gusoto anase ejai na yenya nti ye se esan so na atobe don hwe me ensenti no empa ya nka wosanka mo bo na ntimi amaso no kwasem Mafia ene anopai na enso no ehya na see be 20 to 30 minutes more ni na enso na say efi kra de MPT bio na ehya anopa me anopa pa Facebook pa ho kakra na eso no hya say enso no ani ewo form na epem kopem be 7 mu e kono na hya a etigu ye toya enti enam so ema mpenimfo amonda muslimi som no ano ewo empotem ha fa bebre no eyade a mo no ahese enam die so no bra so ni sa ne bra ebetie ni ntino omuka so mo baba be bom koso abompa ne na enya de se be yinti o matu de apapa akosheda na wo he edra nyina ba bi o mutumi bompa ne bi enne no eye mala minu na wono ne hono mo no wode odi enra no ena odi kan de rover ehye bebi a omu be gina bompa ne nyina ena odi tapuli eto so se be ya se nsuo betompo a na se ebetwi afa so na se ono no na adwin kyerese ebia na nsuo atonto ye ahobo bi etwa na mo a omantumi anya ahobo ata no se ba bi te nyewo ufo ba bi te dromankumafo ene mianka bebre a ewo ha no mo no enya ade se omutumi ebompa ye nda mo kyerese omatu de ahyetra Yankopon ya Adom mpepre de betumi aka asisu dia se apart from mala minu hono mo no a omo no di kan ye ntotoe ahead of enne no omo de omutumi ebompa ye ne na nkae na omo de omo antumi anwene se bia se bi onso betumi ewo ho ana bi so mfi se bia be to se ne de anya ade se enne no omutumi bompa ya omatu de ahyetra Yankopon enti me ka se nso no egusoto ana se jai Mafia na me tell so no ate be 20 minutes more aha na ate no ye ntime nya ho ye wo report bi a ye de ye almost time most of times no almost na say e bia between 9 and 10 na omoye enti say 9 and 10 no e bia mo announcement no say be ba so ya eto ya ma 10 bo pa ho say de na 10 no kra boy so say de na eto no na obi ka cho say be do samre na tete a enya ade say gidie bia e be bantie nam so e ma say de so no na me to no tienti no omo san so ya announcement foforo e say enne no enya ade say omo betimi aye sala ne enne enti when am so my announcement no foforo na enso na ate no so omo ka so omo ba be ya e be ye den enti wo hwa enu ntina o my san hye no omo kire say Yankopon ya Adom a etna na se bibi foforo bi ama me bom de etna na be koso nenti ye nya mmompa ye nti ye nya nwe na monso ho ana nam de be koso awe ai Mafia ya sta na de nyan no na ntwie no ne mwanka na de nya de se o mesan so aku mu bi na ebinu di kan ekum wo mo emmoa eti se mponchen ne enkukọ ti se o mu be kosa na mu be ba no na ya wo fufu kakra bi ya kan bi te kakra bi ya bibi kakra tumoti ka ne mo ne de o mu ye le mpokura no wo mo kum mponchen o mu de be sa niema ya meka ho asemu ya announcement for ba che se enne no enya ade se ebekoso no ebinum de omo nam kure egu ho no omo twen se tena no omo beko beba na omo de no de aye de omo be ya no kana ansa na omo akumu enyan no ene emmo ankae na aka no ye da se papa pantilia so ka omo a ebe ne tena no ho ana wa ye dada Mafia me ka omo ebe ne tena no yo ene ye tena be hwe anim wo amamra ne amane kwa so ye da se ye ya ba ne boni Iliasu Abdurauf ena ye te no